ntimi nya odo wan suro nipa onya odo ne nipa bia obebe ni bia obeka won tasem chiachire bia no ka se ono no bo nsam onipa bia wona ne betena bia obeka won tasem chire no ka se ono bo nsam onya odofo biom eno entina se bem wate de hinta wo ye wasetena mu abrabo no ene ye betwitwam se de ye twitwa ye brabu mu no ni ato apete se de ye sra ha no na obia be dibi de bo nso se de wan ma unu abini sa na wan ma Kristo se de wan fa ma Kristo so na wan fa mo nua no ene teacher ni Koranten na Koranten wa ha sa na the spiritual professor ejaba no se ejaba ye gold nkwa o da bi we ejaba o yesunsum sem aha ono no na answer na mekọ ye Koranten na ma mpenifa na kwaba eja Koranten ma kwaba ya na bia bokọ de boko do ma kuma da ma etenkwam mo papa mo kwaba na bia bokọ de adom sa bibia da na kwam adom nipa din na se de adom ni ye kasa bi adom be se grace ade a ode a chew sa ene yen chei se manto wanto ene se manto ene oh enkwamanto okay enti enkwadom na okay yeah me ka adom bi ase be mne ne ti wo depi papa sa akwa no tete me adom ti no tete me no adom papa oboni o adom mo piao medas mama ko eja Koranten o na di kan na yemfa dwuma die ne jeje so papa se de meta aka no ada se oni mo ese de yenkoi sa agobere ndi papa no ko wiade o enti me ka se adom no menti ase no omo anto enzo munya no adom nti ko wiai na no ko bo na nkwanse dwom na okofra bedia no oba na obi so ate ade no so ko enti papa na di ade na no awie na nkwanse dwom e se ombe ko fa ade na ma na nkwanse ni no so wiai no se mumuni na gudie no wei papa se de esi fa no sa na omuso sa ne ma no ko no enti adom aha adom so e ba gupo se de kusi so hwe nsu ye za na kokoko ma e David enti sa na papa mi busa se ye kase abusua gina dia obia sitrem obia brabom ye kwa ya asore dem ye ko ye enusu omo ye malamfo akonfo se ye ko ne ko yi ade so afiri ho o se o papa o ma me fie ena beye bi wo ho ena asabi mi ko wanchi no ena mi ko hu sa de wi beye we ho ko ne ko cha ho ma me ade abusua gina ade ene ne ade wadaroma wo ye eye chiche ne onim di no yo asio medase mechia watiefo ne wahwefo nyina yembo ni tewtew regret busua gina de sedi din no ekire no me minim die mu ni de ma fam ni de mahu busua gina de nhwehweye bia busua no won a wodua busua no tetembre mu no anamon bia wotuye ne nioma bia wo mede toto akwan mu edisi bi kwan wahu me kan free said yete on say bi on nioma bi wo hono ma ye wo said yete ne said ye yente ase aba be ye ndesese ahanti mi kirem tetena na obi mema no dua busua na oze busua japade wahu inti no nhihye bi ni anamon bi a wotui edisi nioma bi kwan obonu beka say that original idea no wahu inti ye esi bibi ho kwan inti agina de beba na asem wo ho na asem wo ho ena okopɛ sɛ aginadeɛ no ɛde wegubudi ya besi peg wodi abesi bibi kwan ba sei no de on sɛ etoda on sɛ yetwi kasa no mpempin no wode kɔ brofo kasa mu a ɛsɛ santi ase ne kakra aginadeɛ ne yɛ broad
broad broad and a tonka crane of one tofa on say yen nananom ana mpanifo mu wo fie enkofa bibia wo munim se saade we ebaba bedi wo munya yen kofa awowo ni nyata emafie mo mechichi obi anwe so enti emfatu ba ko yese dodo na no te se onyi nchese yesi yebusuan mu de wanyi ni kura na nya wo adi owoche so no omo nche no unye nipa nche omo so omo anchen obi a 50 no ko wakọ na nima 55 no ko no wa wotimi die do owoche ni adu okron echi no munye nipa nche omo so ara se inti ejina idea no ni ejina ye no enya de ba ko abroad nti se yenka papa no so de bia na nko ya ene ye boso se busuan we de yen honhom no oye hwenye oya kronfo ba zubo ni de ogrenya no se ejina de na ebo no ho ban na me chire mu no me manfato bi ti se onyini che ebusuan we de ye wo pa awode se pa zo bi ebonini se wenya 5 broad bonini inti wo bibi ti se onyini che ade a ema wundi wonfie men ti satofuwo enioma bi atwa won kwana so enioma bi etimi ba nipa bra bom na de na ewura baabi na afi de obobra bi a esan kojame ha na akofrawo saa nioma no ade a etwa won kwana so inti wo onyini cheji na ade a esi saa nioma ne kwan the idea ne say ye onyini che inti de ma wundi wonfie men no esi ho kwan enti na ye ejina ade me kire jina ne mu say ejina de be ba na problem bi wo ho emre ni nti o inti na say inti onyini che the opposite of onyini che eze wunyini nche what I say inti na say problem no example na me maaye no inti se ebepe onyini nche jina de na say ebusuani mu no ansa na mpenifo ba ko pesa jina de no no mu nyi nche all right no mu nche ade bia ni se nke eja okwan na eja okwan so enti jina de enene den na me say eye enhyehyeye ni anamo a mpenifo tu di si bibi kwan okay na se ade a ewa busuani mu a ha busua no ene kopɛ ɛho ade na hyase sanity na ma mempemu sa sɛ ansa ne yekopɛ ɔhaw no ne ne de ne wo fi ansa ne yekopɛ bibia ba fi nti se unse meka se so ejinade beba na asem bi wo ho nti omatu ho anamo a we titimre mu asem na meken omatu ho anamo a yen ye de yen nyini nche na aden nti no omba akɔhwehwɛ mu no na ɛwɔ sɛ omope bibi omutu anamo tete no na ye wadunsifo ye wakomfo omo a omunim de enim form ɛna omo asoso na ye kom ho abisa ɛna ye friend counseling ana consulting nyina ye bisa na to omo kom ho abisa sɛ obisa fo nyera kwan nti ye pesi ehu anamo be ne wo se ye tu a ebusua no so bia na nipa no ko ye busua pani no wa pani nua no ba ko mienu aka ne ho anamo be na ye ntu den na wo se ye di sisa musuo yi a ase ye ngwa na to ye nsi ho kwan so nti e no ma pese ginade nti ginade no e na broni they say no English word no omo fe no alter but it's not complete ni explanation no so o share the English word alter na the definition na enwie pay compared to ginade no ginade no so e very broad so ni ade ba ko ba dodo na no ejinade be ba na amane bi na wo ho na ejinade no ho sunsuanso later no ya de foforo but original idea na mkire mu ejinade na de ade
aba anase ese kan ene Oh, there be a to me. ejina de be ye tumi Mm. ejina de enso Enye se ejina bibi so. Oh. Ni nchire mu ye se ejina esi bibi kwan. okay So ejina esi bibi kwan. What I said to say bia o mobile phone na wo use. What I say. One say obi wo krampo no how adwen a utimi block no. So but answer ne beko so aye adwuma na nyoma bi wo ho no ma so auto credit to go so. E wo so wo charge. So enti ye wo obroni free bibi artificial technology. Any e wo natural na organic technology. Ya na yemfa ya adwen ko ho pi. So enti say even crampo say yehwe ebia amane no ne musuo na eba moso no ho akade ne ho solution a solution no be ye ginade. oh okay so say kun doctor ana doctor akade nie ye de aka ma wi nka me yefna ko ede na nchirima ebenya ho ginade ni bi ho de enonko won say de ade ebesi ama yakope ginade no na enamogem ne afrumam so inti entina nipa ba akoso inti na meka jo say obi impenifo timi tina se hu say ye dia want to atwaso ye ni mburu 50 years ewo ho ensi ne kwan pamu no eno ne ba ko nti na me ku page na de na agina de ewu fie no wadarma mate amemfo nsi ase na me nkom papa the professor spiritual professor so na mo so menyi na dwuje kakra papa ya Kofi ma kwa babiu ya buru na asori won so send oh Kofi ne me koso all is well wow all is well papa se de menua yi esi fa kire spiritual altar anase abusua agina ade mu no pe wo ye professor sunsum professor na unim di wo hinde ahita wasetene mu no sunsum se mu no ye ka eye abusua ye agina ade a ene sen Kofi midasi Kofi on se abusua bia woni na ginaye ana ginaye na eye de na ginaye ne ba eno ni asem na menu ene o chichirim ebere be na eba mu ne twase o yes ade no e kwasem aso hia pa enye obia na eyo abusua ginaye bia gina nipa mienu miensa so de kan abusua pani oni abusua nti abusua pani yeah oni ni abusua nti okay de to so mienu oba hima wo fie ho na abusua bia na wo hima oba pani okay ayo oba hima mate asepa mo oba pani bia ye dey ayo oba hima wo fie ho sa na omo pe odi hunufo obi a wo yesunsum adwuma so wo ye komfo just obi a wo yesunsum de adwuma ne ho ne yeko na menua na ka is good ade enti na o se yeko paginaye oyo no bi ase abusuanim o ha bia wo abusuam ne ko paginaye ba akono no oyo ni Kofi yan wetete no anya ne o yonkro nketwam se yare bi beba kuro ni mu a yema oba bia pra bola na odiaba ye wo haban bi ho eta wo nsuo ho haban mi modi papa mo won bodi I am office memo and Kofi me se memo papa o ma no be fom wo de be wi amebo dabi twan kakra yenko yanim me kompo papa mesrew nyabotre samu endi saaba ne tware miensa na ye de agu kwanim enu ye kuro de na me kire no na ye de sisa o hawo no kwan se kuro we yade ye ba no ye si du kwan ye wi abusua de na me kire o se oyo ne bi be fie ho se na na ka no efia ya tena se ahwe
nyiche ni fie ha sika ni fie ha twɛn sika deɛ ma sika ma fie no exchange oh okay oh ne beba ho deɛ ma sika ma fie hɔ no ɛno so yɛgyina deɛ ne bia na ɛyɛ nsesa okay yɛkɔ sesa nneɛma oh okay ɛno wɔ hɔ na wei deɛ yɛkɔ akɔgyina biribi kofi gyina yɛ no yɛde nneɛma 7 ɛna gyina deɛ ɛyɛ sunsum asɛmpa ne yɛka ne no ɛne me so mani abrɛpa pɛ sɛ nipa before ti nnwuma bi ase yɛwɔ nneɛma maako nson baako no deɛ yɛnka mmienu bi ne yɛmfa enum no nsie kofi hum ne nyinaa so yɛ nnuane a yɛdie agyinadeɛ na yɛdie no sa number 1 ɛyɛ bankye ɛyɛ nnuane a yɛdie na yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa a yɛde aka ho na tumi abɛtena mu papa yɛhwɛ adeɛ sɛ wokɔgye tumi deɛ nka nipa mfa n'ani yɛ de ɛnhunu but ɛsi yɛbɛgyina no wɔ abusua anim sɛ woka bankye ne adeade kwan bɛn so ne yɛgyina no wɔ fie no mu anaasɛ ɔsɛ abusua biara wɔ ne din ana abusua no wɔ ne ntɔn okay ebi a ɔpani kwasi adɛ ɔne abusua pani ɔpani kwasi adɛ ade a ɛwɔ me fie nyinaa ne sɛ mmerante a nyini nkyɛ yɛde snap ɛna ɛyɔ snap yɛde gu fam yɛde gu nsa okay nti mmerɛ a bɛka nkye no tumi bɛyɛ dɛn ɛbɛtena mu ɛno yɛ number 1 na sɛ astɔpo ana ɛsi saa adeɛ no kwan ɛno yɛ 1 na kofi adeɛ a ɛnhu nie ɔn sɛ mpanifoɔ no yɛ a sunsuansoɔ no ɔwɔ nhwɛ onim ha na ehu no kofi me deɛ bɛyɛ example bi akyerɛw okay by the grace and I'm born again wow me come bia me nsoro sir over 40 years ago yeah acho me ka Burkina Faso sir yeah me so me ka Burkina Faso yeah wo kro me friend Ujia if you are now come Mali 7 my way to Mali yes what reporting go no say the anima ya ɛhɔ kasa mienu ne yɛka mori mosi ɛna French le cre ɛno kwa ne ka no le cre na me kɔ sɛ me kɔ yɛ adeɛ yeah akyɛw na mɛyɛ Kristo ni kura na papa baako wɔ hɔnom so na mete French paa ɛna ɔde French ɛka kyerɛ me sɛ saa adeɛ na me kɔyɛ no daakye nsuo na ɛbɛfa me oh Ghana mi yɛmhyɛ nam gyae c'est pas bon comprends français oui français tu français il français petit oui moi je comprends très bien oui très bien je peux écrire c'est bon yɛm français ya piao enti ɛberɛ a wɔka saa asɛm no me yɛm hyɛ me mesu kofi wiase adeɛ mesuro paa yɛ nsuo nam gyae so anka mɛyɛ billionaire ɛnyɛ millionaire o billionaire because adi we me nwanwa ye ozi pa ngazi ni pa de twato bobia be sika nipa no ko eye ni mo ni bi mi ntu ni mribi o ka sa na me yem me na m jaye me se me nko ba bi na m sambai anu ho saka me nya sika na ka me nchiri ma no o se me bedua biribi wo fie o me ba e wade am ne be se efie me se fie ho a ensuo na yebewu a ebe faye yese mususu aso no sunsanso no yese ka wodi ebusuan bi ekwaje eye yidi abafie enya busuan me kwaji on se me na me yeja enti me bedua biribi wo fie ho ndi se eba sa no a menye sika sa ti se daati bia me free mu a ensuo na ebe fa me na kwaye ade e wo fie ho na be aginade wo fie ho ndi se obi sori wo fie ho na wode nani to fom se me papa nsuo na fa no me nua we nsuo na fa no sa ne tedi a ebe den ebe kwa koye hwehwem ho ne kosunsum ana odi hurufo ene kwa bisa ntu ko ba kira wo se
o papa ana wo nana yade we enu ginadie no ewo ho na mebusa se ye de mpaebo ene breke ginadie enye mpaebo ne de breke ginadie eye emfaso de se ene nipa dasani behwe aginadie no tumi etim de bobra anase won susanso bi ase de wo ka ofi o se efie bi a wode wom me se efie bi a o mensa wode wom ana ye Wednesday sa ofi Monday ye o awura ba ko ba wanye nsem mako 5 nyame hira no onye se bi anasai oh na sabi hwe de kudie ntia ni fie ye nye oba ho de ade e wo fie ho no jinaye wo fie ye nye oba ho de e wo fie ho ye yo ho de ba ma de se ba sa na tumi na eye jinade ne fa ma na na sesen eno na wo se ya dua ni fie ho sunsanso ya de bre wo mu no okay se ye nye oba ho de wo ye be ma so ntimi nyo ye ho de awo de mo be wo na so ho de ya pa de wunti etimba mempemu se ade bi eye tumi bia e wa pam bia no also tumi no oji bibi firi nsem ana yeah ene se Kristo so ji bibi firi enipa da se nsem ana o se Kristo be ye mpata le se apam ade bi ye mpata de yeah ko fi ya hwe bibi wa o se ade a ema apam ana ginaye emuti eye chiwade ye wo fie bi wo ho ye se anwi ahwede ko bibi se me mpa ahwede ifie na ahwede ye anwi ahwede ofie ho ye se mo chiwade no wow eye de na saade no bae mitrezi ebe huni se saade we nti ana ma ye anwi ahwede Matias entegina de se ne sitie eye haban anase edade anase eye tumi ena eye tumi tieni yo o se ma kire se ebi a oye na bi ofie ho papa ana oye na bi ba me ba so ka so tumi me no nya adwen ana na me nya adwen eye tumi se tumi de egu awodo ene me metiwe me ye tumi ma me kire o eti se me ti na twa na de aginade a me be se me hu se aginade ekufi e de ahye fom aginade eye abanche haban ene de hye fom eti tumi no aginade enso eye go tumi enye go tumi o se me kasa kuri me kasa no me kasa se de niema nson sa ene kambom ene de ye de niema miensa bi aka ho ye wia ansa na snap e de egu fom ye de be kasa hohombone me kana sa e be tenem oh ade aginade bi e bone kofi ma me kire o ade a ye wo word bi o manipulation ade a sorry tia enye papa tu kan Bible na o kan samba ko o se ya jama ye bone oni hobie le se Kristo no kra na se nyankropon so ruti abonsam se mo so ruti abonsam enta de so ruti bia no se ka meka sa nyankopon so ruti abonsam o se nye o se ko fi enwe ade edi unya na se bonsam so di nya ne ba ma me kire wade o se tumi we no ano de enye mpaibo ne edi breki sao na me ka kire na edi ne breki no na me kire se ade bia wo na chiwade ade bia wo de na chiwade nti ye de chiwade na ye de e ka no ye de breki sa ginade na e wo fie o se ginade de se dua wuni mo nyina o mene na se dua nya na sumu pa sa na ginade ti mene na ti o o se ko fi ye wo fie bi o se o wura busua fie ho a aya he top ni a chechi bibi sei ne bo abusuan bia fie enye mse busua fie bi wo ho a okay ebi wo so no modua nkranche dua on se dua no nkranche dua no mtade sa de ni adua ho ni de toa bia de asa ho eye de no mo ye sa de no na mre ben so no se enipa da sani okoje sa de no bae no woto ana very good oto ye no ebi okoje bae no edi be more than 100 years yes ni enwo wo maame ne kre do maame so nim na chiwade enti e de na se e contain 1000 years to me be a contain 1000 years asana no ado ade ba kwa ehu no to me e contain 1000 years be ye e to me e wo fi a e transfer se na obi na obewu a e fi na nam na ba mi mu cha se bi so bewu a na ko we mu e ye fi japade
Medase. Yen hwa de se de okeka won nsam no obi wo a onim se fie 2 mi na ha no. Obewa obi won so se bi sika ntran nsam da. Obi won so sika tran nsam so awo ma. Sa nkofo no ni nyina ye ginade ana. Kofi eye hwehwemu. Enu na hwehwemu. Enu ye hwehwemu. Eye den na sika ntran nsam. Ose mdika hwe fie ho. Efie am frim. Awura ba ko bai. Onware ye no. No ko Dubai kwan so. Oware 5 years ni ene do bedi ade. Hey. Be ma no a oware no no. Ye nware sa be ma no. Ko be ma ni fie ye nware obi o sika. Aginade no ho na akofa no. I see. Ntama sisi ya no. Ga no do bedi ade. Matias. Be ma so do bedi ade. O say so soro ti we na ne doba ba ko pe eye abode nyina ewura o na de bo eye asase obehwe ni moja agu nka ginade no nka se bi se nka tuotwa e de na still di enya Kofi ma men kire wade me pe se bi sifie o sa me hwe de asase ne kre ma na se me ko asase krowura ikotwa ma me wi a krowura wie ne ne kre de no se me ye usi uda na ko e wa se me yeso adwuma so ko e wa se me doso mo ho na me doso wi a me busu nua e wo a ne ma se ne ma pam otutu nua ansana otimi ade asidan no je be say working towards it na me kire say na me kire say Kristo aba wo say oba ma wiase obaba for de awie papa o wakle boni nyina afiri ho entinka eye altar breaks nyina akọ enti de bemti na esa haye Dabi Kofi say ya nya ho adwuma anu ane na biti bebrebe odi moja kese we pa de so bo wo for de no Kofi hwade me hwa de pa eye de na nke ma kwa wo so a ebi ma ebi eye de na ka mema so san fifire bi ende o se na no asem no onsesa no na emomu no sei na no asem onsesa no na me bisa sei me papa meje obo sorobo na asase obo wiasem nyina tumi nyina ara aye Mika se baby a wonam nye tie Mika se osuba nye abrabo nye woni ye nye ye woni me bia I was so qualified se enu tie masem question yi pa tete no se boni bi ana nyoma bi me ye no me ye a mintimi ntena se kra ka asase be pai ene enam boni a me ye a moja be hwe egu ntimi ye boni a mitimo da o se eda no duruwa ana obe kire be bia de ani na Paul se enti adum nti ye nkwa so ntra bonim ana misumi busa se moja na be hwe egu proko pe no enwuma bu o se eni ho biem Kofi etene minu mienu yenye gidie se de ne Mose otwa nwan otwa mponche yemfasa gidie ni nhyem na busumi bia no yenso de kotwa dwan na se de bia yentwa onwan enkwa na sa for re ye ye free ho na ana edintina altar ntimi breaki se eye the covenant box etimi breaki ye I say the covenant box no ejina minu mienu ni wa edi bi mtina den altar breaki bi Kofi ye hwade wa o se efie bia wo altar ewom ne kre enti eno na wasahwehwe na chiwade eno ye individual Dese Kristo moja ntimi anka no de me ka ofisa unya ante mase wo mato wase se ade bia wa chiwade bai wade bu ho a me ba am example because of our time no mimi tuwe enso da machi ba metimi aso akọ so kese ade be pam enso da machi no ade ntia because oso che enso na da ho no entimi se Kristo ya se wanko Burkina wanko India ojina Israel ni twa ni moja o Nazareth pepon so ena ji wiase nyina nkwa ena nyina se bi etimi didi ni patem ena boni efefiri wo ho ena yesere boni a nka altar bia must be break because to me no esoche ahon ara ye gbomudi enti de na achiwade bi Kofi saade we ni ade a awie nipa emene nipa ebre mo emene ene na so nipa ebre wa brabo eti dinti na man basa eno na me kira o se aha ha no se ye hwehwem psia aha na o se hwehwe no me da so the professor the spiritual professor na hotel in Kano aha ma me nkom papa grant wona minister ni ntwen papa yeah
na bia boko de bibia hye ye de spiritual altar na yeta tete abuso panyini a oda agona abusua no abuso panyini oda asona abusua no se de me papa ka say ansa na altar betima building ye hia abuso panyini no ba panyini because eye kura ye nyina no se abuso panyini ya moni din ammo eye abusua no edin a this the altar se metiase a altar no ene to aso ye ntimi nya yi no ntimi bisa say altar can it be break e betime bubu no afrifiem ana say ene ye ne be nante ye nkwan dan nyina abusua gina he ne de ubezo yi firi wa ekwan ya omofa so ede baaye no sa kwan na so fa so dismantle no se da akwaru ko wi akwa na nkwase dwom ne sa kwan na enye obi a protocol na da ho no abusua ne ti ene se yesa infansa kan man mu ye dodo na die na de nti no penimu oba penimu a owo fie ho so yes in terms of age and abusua penny so at the very least who here enioma nipa mienu yi na wasan pe se wunya adansini ba ko a oka mienu no ho a onso ye penimu wo fie ho a na oma eno de ye hwehwemu hwe ekwan a omofa so kuri ade no yekuri ginaye no yekuri no yen twajantum ene yen bubu no tie ade no enye eyetumi ene enya yawo wo se den esi wo no neoma na egum no ukotugu sesi ana ensesa hwe nti ekwan a se tebi anka mobile phone se me ye expert minim se de ye hye mobile phone ya na be se me dismantle na am fa screwdriver me yi we yi screen no me yi se me dismantle ni nyina so the recycle ye we the free buy enko tu mean baby free buy enko we so free buy enko dodo na so no baby kro se munimu a baby kro amokofa free ye no e wo se mo de ko se sa baby kro no ninchi ayira ninchi ayira de ahunhun mu no ye hwehu de obetimi aya ne se said ya mu create no na ma reverse no now eno ya ade baako oka say on say say udi ejinaye bibia wachiwade wahu okra kra ya tiwidie mu wachiwade ne apede so first of all e was see ti bibia se ye ya honhom enipa da se ankasa ya ye nyina ye ya honhom ade we nipadua eye atade ye ya honhom so enti no pompo wo ya honhom sem enti na wadi we na wo ka no meba ma twen sa de we amenti ase papa he me yefru we o mama ko mada enso de bi o mitua ne ka na ade ba ko ewom ni se asuo se ye ka bibi se me papa me gidi se o sofo won say nipa bebre e ba asori mu kwa asori nyoma dodo na edi nipa nya no e ya ne ginaye bi ginaye so denti a ade ba akono so ne se so osum bebre including Christosum e yan so so chese ya so nyoma bi so chese memin kan say fe woni o papa te ho woni o papa te ho odo ye kan odo a eyemra odo yemra na enye nsusoso so se oba bibi na onim se ekotia na otwe na so izo nyankopon na otwe ne man aso pa na omo space kora what I say omo magina ye bebre including the ark of the covenant so ene homra what I say ti na omo se fie ba akokura na omo to mra na ye bodifo na mane ko ka kire omo ti besi omo abo kura esi omo nyina abo ko omo fine na ye titimirem so na
mpɛn pii no wo sɛ abusua nkasa kama mu no mukyia no a yɛde dua abusua mmiɛnsa bɛyie abosom ɛna nkonya nkonya no agyinadeɛ no meba agyinadeɛ no kutaadeɛ mmiɛnsa ɛwɔ yɛ asetena mu a ɛwɔ abusua mu bɛyie bosom ɛna deɛ ɛna nkonya egyala akunya ɛde akunya ɛwo ka akunya ɛmɛ ni ma hwɛ fo yi de show tie ɛde akunya ɛyɛ mpani di ɛyɛ ahenni ɛyɛ ahemfo nkonya ɛyɛ mpani di deɛ tɔ no wɔyɛ asɛmnua no bi ana o de bi brɛ ma mo yɛ sa ɛde ɛnyɛ no bi na deɛ ɛnyɛ no bi abusua bia wɔ na konya tuntum mo aha na me bɛsɛ mi kyerɛ mu ade ma nya ne kokɔ nye fitane de bibia tuntumi bibini tuntumi nso o ye eto de bi kura me bibini nso me nti ase tuntum ade tuntum asɛm foforo asɛm foforo na me bɛsɛ mi kyerɛ mu den ti a yɛsi nkonya anasɛ egyinaye edi obinya mpɛn pii no mfire gyinaye no ne firi deɛ mpɛn pii na firi beye yɛ adeɛ bi a very clever very good ɔbɛyɛ adeɛ no wɔ gyina nkyɛn so na ebusua no wɔn a wabakɔ wɔn a wonya mae wɔn a wɔte ase ayɛ te sɛ roster ayɛ sɛ list ɛwɔ nkonya ne abosom ne hɔ nkonya ne abosom no ebusuafoɔ na yɛ abɛɛfoɔ nti wɔn de wɔn nka ho wɔ ha ti bɛyɛ ndi on deɛ ɔte wɔn baabi ne ɔhwɛ wɔn ebusuafoɔ na yɛ abɛɛfoɔ no na nkonya ne abosom no ebusuafoɔ no na ɛkɔfa ba saa nkunya no meba mesrɛ wadaroma yi nyamho abotra wate mesrɛ wadaroma nyame ne mahwɛfo no enyo bɔ yɛ ntie ho ase wasetene ne mu na sɛ ɛfoforo ya enti mesrɛ mo munyamho abotre saa nkunya no yɛpɛfiri he enya no wɔ he ehinta wɔ he nkunya no esuo ma menkyerɛ we mu wie asa na me bɛsɛ mekyerɛm deɛ ɛba ne sɛ asɛ ubisema esi nkonya efie gina ye haw so ho na miensa we wo ha nkonya ne abosom no omo nkonya ne ye mpanidie wo ho no ye mpene emma beyi ensei okra waba ana se ne botan ne nkra bia wode aba tinatetibrem na ayi so omo police beyi no ne se aginade na omode beba no miensa beyi bosom ana nkunya no nemo no se beye ni sore ya beye ndi abusuafo na ndi yawo na akra akoye japade edija but nkunya no ne bosom no won eno de abusuafo no tu anamon what you say nti akoye se nimienu no betu beye no okay e betu abusua no na akoye se mo ye wo hadada na ade na mo be che ye so nti esan se busuafo na etu anamon akwaside bia ukude bia fahye biara no omutu anamon gu nsa ema nkonya ne abosom ne yehye wo fie na oseye bi ma no wo wo se eba ne se a na busuafo no omo abeye no etu anamon ema yakoma ne adwene we judgment bia ni me kano said ye watra said ye te wo ni nyina ye okwan a abeyi befa so a ombetime di dwuma without any accountability embu omofo so mo na ayesa ni waye bibi na nkonya achi watena o se kwan ben obitime tena se me ma enye yi a mu nyina mo ma enye yi da abusuam se ebeyi de kwa meso timi efa boso ho etimi ekonkunya ho na me se nti se no abusuafo no ekọ asore waiting me we judgment be anim say abosom say den me kan no kran say de te nti aba ne say a ebusuafo no adwene ne wakoma afiri ho mienu na ka me beye no ama na miensa no eba ne say a bebia roster no list ne hye no a eye nkonya no ho no pin sheet no ewo nkonya no ho no say ebusuafo no firi ho no mo nye amane ne ma bosum gina ye ne nkonya na na nkonya nso atena nkyɛn na beye betena so no hu nkonya ne abosum echiwade gina gya ne echiwade na ne ye de aka no ye de kan na no menya list
listener ba no mu nyinaa say onkra bia no because okra ne ba obesue nkonya no ho mo no mo ye mpanifo ohon se nkonya no ho ne yetu din tetembre masem na mekan nti abusuafo no nyinaa hia ne yetu akoda ne din a se abusuafo wa beifo ho nkonya ne mpene se wo so akọ wo gina agro nkonya ne mpene ma wo ngi akoda ne bibi nti wo di bibia besue ne ho wo nti asumasi oba wadi be 2025 onyanwo ye ne mo be wo mu nyinaa wo nkonya ne ho I see nti aba ne sa se be yenya access betena so no mo de echiwade ne kan nkonya ne abosum gina ye na abosum ne twe omo ho a remember e ya hohom gina ye ne de e bibia omo evidence e kire say omo ne mo wa apon omo ne mo ye adwuma nti wo de evidence no wo de ni chiwade kana omo man ni bio na afi akaba akopa be yi nti mami bisa o sisi abefo kwa asore pa what do you say ebusua bie mu a okososo a ye bebo aginaye abosu ne problem but men ka say aginaye no emfa problem ma wo but problem no yi mu 90% a e be yi na masquerade like that so because ni nyina mu no de ye yemva ne say nananom atwe won ho nkonya ne abosum na wo fie ni ginaye no aka be yi no omo ane kwa asore omo ane koba so omo ane koba me say be yi very clever so eja oba no nkonkron because abosum tete no na omo chi be yi pa ontwe ma enti wani eja wo mu no ene wani oba wo mu na wani nkonkron wo ye sa abusu ani mu no then Trinity miensa no yade bi e wa bodiem sunsum se mu dada enioma e kom miensa unse me ka muchi asem ade na ankoye 4 nti miensa hu mysteries no nko mate what you say nti ube kondodo na na ye ka kiro se mfie konwa hawo ebi nsusu ye sei nese beye na betra konwa no so ebi nsusu ye sei nana esikafo bebre ye wabusua bi wo ho no ma omu nyina ya defo nkonwa ne bosom ne beye ni nyina ya adwuma ba ye nkan professor nkyere wo da se ofie problem se wo ho eye miensa na dada so ho enti ebusua bi wo ho no ma ejina ne ha omo nana ye ko ena ba bi so ho no sa ha omo there was one instance oba ne be ma atena se so mpe so mo ware so oba na busua no no me enim babema na busua no omo nana bi koye bibi wanje akoda oni obi konyin se wanje akoda ene ya dome sa omo nana no na sefo no so na no me ne ye sa yare wi aya na watwai etwere epilepsy so e ba ye no so ma ko counseling we nyina mpiem nti eba ne sa no na oba no nananom ni ginaye no omo so omo mpene emma oba ne wo akwada ne bem pe abeye bridge nese epilepsy no ebetima gbawura omo sa gbawura ha nti no ye ginam ye se ma wonwo awade ne gu ye mo hia be ma foforo ye ma ne wo nti eno no nipa na nkyere mu yi ankyere wa ni aka no watra ye how but adentia so lese nipa de senin se ke be hia ye kwa busuam ne hu de ota no me bi wo ho anya gina ya sem abusuafo ni bi ne line ono na akoye bibi o mena aka miensa ono na akoye bibi e na ye tracy ebi wo so na ye maame ba ko hu se wa fruma tura maame ye fruma so onso de etua ne maame ye fruma so nti se one line bi e na problem bi ba so na asotwe nam sa line so a e wa busuam de but one line I see. Nti wo kono ye kokasa bibi sei na ye wa. No nkyere say ye busua bi na ye hawo. Just nipa no hwem ye very specific say. Wo o maame. Mire bi say ade we na koba. Sa o maame ni nua ba no. Ono na sefo ni sa problem. Enti eno e ya haban. E ye oduefo ana say kwan be so nipa de se ni be hunu. Uwi na do telephone number. So. Ene de si ye hwehwem. E bi say ya who or the hunini no what say or the hunini dear so soft informer obeti me hu akire o ni wa o na say ne de
because Bible school yenye sunsum sem ho. Ukọ Bible school ya enye ntete na obegye a na se adom bi ewo fie dada. So ho. And wusua ka ho enye sa kreka na bokwa. So what I say? School. Nenso there be wafani fie. Enye no me ne sa ne ma no ko adom nyina nhira nyina wo fie. Matiase. For number 2 na umre na ebi. 0557 0557 81 0676 0676. Ena na kwante na otene nka no ne number no se se oha bi wo so se susumsem se ye busua esasa bi ne di wachi a offer number 0557 810676 a obeje wo so ye ko the great professor we nya jaba o se bi go do semsemo ejaba wa hinta wo susumsem na ede ye ne behwehwe nkomo ye guso ne hwehwe nkomo de ba ye bobo piano still ye gina abusua wota de bia meka on me se asetena etuwe hwe se wo hu da ye wo ne nyoma ewo mu ne susumsem a wo hu abrabo no mu yie hwe se de be papa kan wo se hwe abaya no na oho no ejina yie bambo wo ho nanso bema no no mi bi edirimi kae de ba e ba sa no awo ma ne nkyerɛ sɛ bɛma na ne ho ni wo na emom no ana sorry oba na sɛ bi na wo de asi da bi na emom no bɛma no ɛna ɔhaw bi ba oba nti ye ma ne beto ɛyɛ oba no emu da bi abusua ni mu enim guasɛm abusua no nti wo sɛ bon galawi na obi foforo ɛba ɛno nti na sɛ bi obi wo won no sesa no na sɛ bi yesi ekuro wa ekuro bi to aso benya ɛyɛ odofo ɛno ɛyɛ yidi ato aso ɛgya wa ase ye bɛkɔ ɛyɛ nana ɛgyaba ho the professor spiritual, the spiritual professor. Aha, we 6996 and one no. Papa. Yes, sir. Ye ko. Said ye ka altar. Papa mama ti ase say ade mienza bi ewo abusuam. Beyi inkunya ena eye bosom. Enu ye ginade bi a edi ni pachi owo ne hyebrim. Nanu anso ne pɛ yie de ne nkrabea de efri ɛwɔ anso ne di enya wo yesunsum ne a wo ye professor na dodo na ba wo na aso be pɛ ya adom na sɛ bisa ma musu hu oha wo omo ha wo no wo su bua ne sen kofi ye wi ade bi wa on sɛ bosom yakopɛ bosom aye nya firi he yakofa ne ba bi na eba betatete sɛ pada sɛ ne bi nya abu bi se eye udwan so nya 10 years 15 years now the partner e no edufa etini mu a se bi abusua ne fa ama ne beye omobus enti bosom se ewo fie obu o so be wo na ba no se bi na odi ani bi e na betena fie e be wie na abeye ginade ama aye oho enti se e be fa fie bi ana ewo fie ho no se brem ni abrabom kofi sunsanso de dosu beye seyade beye metumi na enuase beye sharp befun akura fa na anofia no akura no ai sa na beye ti sa o hu no keka beye seyade se wo ye demonology ahum nyina de swapa ye beye sa ono so na ye ne ti adenti de bia ne neti ono onko da bi so o wani pam ye ne nipa so neti oh I see oni de nyina se nsamone odenza bata mu sese ade before say na kokodidi no akokodidi say ohwete sa na beyeti sa akwese amisu mi hu akura bi wose maame pa no yetutu mawi o na ye humpa wose ena mankeka mu sese no mu sese ade ne menko mututu sika ni obi sunsum asem no ho ye ka ne de onim enye nka no ya no keke me ka o munya wo but do ba bia bi sound say why ena abrabo na yesa David can asem bi ubi 1 Samuel 17:29 David say what have I done de na maye na maye den mpo enya asem bi ntia enka sabi kwabra ni tire kasa kire oba bi basa ana Wednesday in kre na na otwe abrante ba ko na yiri bai omo awu nkwala miensa kwala miensa nyina emu every doctors for na doctor why dey ebi ese bi se so ko de duro bi na so doctor nyere
When trying to read. Omba ye no. Me share that suma oba say onko kwamun to ade mere me. Okay. Yeah. Because omutra say me hu the cost. Nam ka che be ma say krache. O papa no ye bosomfo. Me bo kro ni din. Okay. No he nanim. Ya de emum na gina abosom no. Oh. Over 170 years ago. Woman did a common ten. Papa ne uko. Nti o papa. Ya de o papa. Na na esom sa Adie no. Ya de mum na gina ye. On ba bi a trezi. Ediaba. Because oba ne te ya de no be. Ko be cha no because wa brass tena no. Because oba ne nya bre se papa ma wo miensa mente ase. Wada ni nyina da ne mum. Because se mama na sorry ena ke me review secret na obi akade ya no. Edia wali go beba. Sa. Wa se ka wanso. Ne kre. Papa me hwa de wa. Enipa de se ni timi kopɛ bosom. E ma na edi nipa nya na se ya ma na de otimi ba se enipa form. Ene ebusua ne betena. Se bosom okwaje ba. Ye tie bia obewu akọ. Wonso na wonim na sede. A obeya ama no. Obi anso ni ho. Ade ehu no. Bosom ye di over 150 years. Ade no se ye ma no wonim. The onse na ye nuane kasa no kan se mi se how to destroy. Because I will can afast obede. Obesay no. This said the onim sunsumuti. Onse baby a chichira abo no. O ane sana no. He said to me wo fear. Enye break and go. And enye break and loose. Eye te bisa na anyira kwan. Eye niema miensa. Na de pam. Ba ko ne de mi de mi tape ba ko pe. Wo ya na me ho meti o. Ba ku ya chiwade. Okay. But the senior also hwe. Because Korshey some kasara kubusai ni nyina kubusa difo enko No say Gofi oba bi ko bi say bi. Fa Rebecca. ne kre Esther su ko yibi. Was na sa na tie de a na mete ase ye de. Me ko bi say wura. Sa This is niema nkoyi a on say no da bia me kas asofo na aba no. Over 70% and my members celebrate. Oh. Sabli mountains I am. Papa, Men condemn prayer. Govi. Me ye nyame sofu. almost a year Ewiase mo Govi me no man a good scheme so no. Enukre 0547 Nukre 14 96 40 0547 14 96 40. Oha be na e ba waso ya. Govi ade a minimi yo mintimi nyo Untimi eye nan obi asabe abodam wani efra wade ayira god wo fie e ma me ho e ma ho dia ka biara oha biara obi onum nsa o de to ha no afa onum wi otwa e ka menu obi ma ne de off mi probia o se papa mi be mawu baby o even so no a celebrity almost omo do mo gina de ne ye ahofefo nko a na wutime nye forget ma mfa honje sa again obre miso me don pa ko fi ye this year ye wiwe mu ebi a de fie awade ni ho enti omo fe pa tie ni e ebi a de fie o ware na o na be hwew e ka mepe ebi ba me ho ne na bi mepe ba ne se o so chen na na even ese mepe o ye tuma bi enye yi aha beginner manager o ware associates ni ye yi na di maka ni book ni bi enti mepe no obre papa tiwe again usi fe mu se onu so mo gina de ne ahofefo nko a o wan re yi a wo be sira di me be sira di o na be hwew ene na se se o wo be si ne ma me awade anka ne sa na kamadana no papa dan tante Dabi dan o de madana ma no oh my
Chiri kware to dwana ayefo so frɛ. Me wo kununum enuam. Sa. Otina nopa eye yawada. Eye mpaya no den. Okay. Memene da eye counseling. Okay. Me and you. Sa. Kwasia da eye glory service. Ejua da eye counseling. Ebra da eye counseling. Ukria da eye counseling. Me tenase anopa no nsia. Papa me ye bibi enye yi. Be ye hwehwemu. Ebi mpa na enye fie ginaye. Awura bi ba ne. Ka je se awura de nti ade kan nan se. Ukoto obi ngo. 2 years ni 12 million. Once you be. Nipa na kese. Akwabi otobia ntoma. Oso wono de akwari firi Burkina Faso. Enti ende ontua. Okone nchi. Obepam na firi kromia. Enti entua ntoma. Because for me dey your problem. So obi tie me wo hwe me. Problem be a down so. We a student. Usua de a hu enka utrim bra. Drive fam start chire wade. Me da say enuanum ena mpanifo yi na ebe ka me ho a na de dwumadi bro ewo ye Kumawu TV chene so se dwumadi wi Ewiase ena wo kwa dwumadi wi ho ma o menu mienu ate ya bra boy ye bo ho ne amane ye namu no ena mpanifo yi eba ebe tenase ekire na akwan a obefa so a obedun afiri ye ohaw ne amane ni mu na me de make an say ate ebisa nyere kwan se bi boson kra ekọ no na ede nenimu mprensa na ewurade anim anase wono munim de ususensem ne ye de yenkọ hwe ya brabo mu men na ye nyina ha no ye se ye praye wi ba ko ebu be ka bu ma embu aha na me de bejaw na momu no wa de bia wo ye no wiase bia no hyeno ade ba ko penso ka hu se panyin bi hwew se de ye muslim ni butu ni to na ne to ye bebi no na obi hwe no to no sa so na sabi okukoma de bia wo ye bia no obi hwew emframa obi ntimi nkata ne so enti wo kan tam gu mframa mu a wo kan tam egu mframa mu a ka hu se edu efia pema ebepia me ayede amansa tibi enti wo panyine jadia wo ye no wate akora jadia wo ye no wate kasa bi ni twitwa na ntina wo ye no jai na de hye kronkron no panyine bi hwew na da ebe ono betre ana da ni buase be ba no na bo say yes loko eyeche media no ko Facebook ten eskuto yi pebrenie aha mdo ubisi on abrifa na me base contemporary independent presidential candidate coming election 2024 no mesro se Ghana for en mabunu ne adehye nyina entemachi na oman Ghana no yentumi enje emfa ensi honom yejapade nyina na efri ensa ye mabunu nyina so edwane ekọ man foforo so na eto mrebi se wo se obi so sore na ono so timi ji oman ne siwo enkroma beye bi oje